what? More than you. About my coffee. At my coffee. Yeah. Hey, what are you? What up? Walk at them sort of. What a phone man. So to got your baby who are no one. About put down on Catiboni, Beframa, who put your one to excess and Catiboni, where say your brapa, and Catiboni, Betabusiamua. Ye dear be a babusiamu. I don't control Bonnie, the Brabani, Udini. I am a map of Necone, quite if you can see your Nabana, Fabe Busa, Sabana for Samoa, about what I know Catiboni, no, I bet you, no, to Montem, Sewa. Abawa fufura wa beka ho. Na bawa na ba no, mempa sikan e wo fie ha. Se wo no aduane, ono hu nkukum. Ono hu nkukum, wo so ko no aduane. Mempa saa de na wo fie ha. Wa hu sa bawa fufura ba beka ho no. Na afi na ade ye se wo ye bia no, wo gyan ade ye ni na agu no so. So ono na ese wonya ade no. Mempa saa de no e wo fie ha. Ti na mafrɛ mu a me kasa kyerɛ wo. Emfa fie ha asɛm me yenkomodie. Ene nkonkonsa huhu. E wo fie ha enkyerɛ abawa fofora waba. Wote asɛm a me ka kyerɛ wo. Na yempa kyerɛ. Boatima na wo so waba no. E fie ha no. Wo beto abawa we. Oni nipa a waso ho fie ha wo waba. Nti wo so waba no. Se wo kuta sikan bi ene peti bi ena wo de be ahemfie ha efitiam ye nya saade no ase de ono nete ya ache a wonim efia aduane ayepe ene de echire nti do obeka saye bia no obuo kwanso na ne mienu nyina aka abo na maye den na maye mempe huhu e wo fia mempe nkonkonsa e wo fia na waba no afi na abebusa ena na yere ne ba no ena ne ba ne nya ade ena wo na aba ya ade ama no mempe saade no nti waba na efitiam ya ji awo nipa di akwani aba wo fia na omo yede omo di tinini na ne se mo beye fia yi mempe asikan asen bia na nimgu ase ama mote de meka no efi se asikan ekofa nimgu ase de den eble nipa dem wo ka kire mo anu to bia betimi akotoa na de yeso Achoi dada. Kuna mayao obrowa. Obrowa na dabe. Obrowa na dabe yo. Fokwa. Na mama mitirisu. Ankuna nina musa na meu. Yeah. Edio. Obrowa na dabe. Obrowa na dabe yo. Yeah. Fokwa. Ankuna nina musa na meu. Yeah. Obrowa na dabe. Emma Fokwa. La mama me tirisu. Akunam. Nina musa na. Yempa kyerɛ. Ya me dio. We de me twem aka haban na me te se ne bi twem.
I'm saying me boy pion na kama she mpako. Umfi ekure mu me boa. Pacho da. Ka me pe me. Afokwa kura wo kure mu kure ni mabakwasemu. Rewo na hye mi nisuo ebia. Tete me ho afade ya. Osum fitie. Mate. Eya na metie. Imetumi ya ni areho a hye mi so. Nkwa me ma o. Fokwa. Ye show so be a man in show so. Ana se me wasi utrase ya chen. Enche obe ma utiso. Tika wakoma to ye. Isusu di areho. Ede. Kuna nsha wo hye me kure yi. Ehye mbebere atwam o. Mo abrempon. Kunni. Yewisia ni nyanka na akyekere me were. Yenso. Bi firi bi mu enyi o. Menana. Firi dudom. Enso ma ya no akro. Me won twetwe da wa amanfo so. Me ba na me ko. Edi o. Ah, mobrowa. You do not mean to say cocochi super. To be jajo. To be the city. Then my nipa. From Zoban and Ben as I see so. Baby bar may care Sabri Cloro. Be a bear come. Shed the rats and Anna. Asunu biam brew. Now. They are not doing. Nana me baya me yiri tina me nam. Me ne me yira tren fi bibiri. Na dum se me yiri in fi ko ani mu cheme. Nanso nana. Tran ya tren nyina no. Inyaba. Awo ma. Ya pinsu biara. Me nim ba bi a me mfa. Ene se obi kire me amatoto mu a. Me dia pipiu na si. Eja. Me de down. Mo hwehwe mo ma me. Si free baby. Si anso ye nwa atwe ye nwa. Si na hu me ha. Na me nante sie no. Nanano. Amo somtam menamo. Esempo. Esempa. Medishi. Enyedin sama nanano. Nani tieni se. Enfum supi. Na pie baby. Anama we no munyina esi. Nanano mani mudie. Nya tin tru hwa. Emwa ya kitwa bi. Sana nanu bitumi ama no kura bi apie o baby. Na se no kura ne sha se pia. Enya nwanwa. Enya tene. Sawonsu. Ubeye ja. Na ohire nso ayena. Wasi mwa uke ya emena akra. Chima be na atu nana. Na nukura be asu na wose dead ya inya na edi nti. Ama me yiri afumu atu. Akwada na ode. Nti ohu se okoto ni tuetue a ho pipi a ho si aba. Enya aba. Na nanom nsam nso
ɛyɛ hintasɛm. Wonte aseɛ yie. Nanso nea mɛhyɛ wo ne sɛ, nyabotere. Na tena twɛnyɛ mu ɛhwɛ nananom anim. Na sɛnea nananom seɛ no, sɛ nokora no nyɛ pie wɔ baabi a, animuonyam no ɛbɛyɛ wo dea. Osu a wosu ne awerɛhoɔ a wodi no bɛdane wo sedeɛ. Ana sɛdeɛ wokan deɛ ɔda wo ma ɛbɛyi. Sɛ wogye nananom di, ɛno nti na wotutu baeɛ. Nti sɛ wobɛma wo gyidie na gyina pim di a, na woahu sɛ nananom tumi yɛ anwanwasɛm di a, yɛ nea mɛka ne di. Na hwɛ akora anim. Na twɛn nananom abosom pempem anim. Sɛ berɛ no so, na sɛ berɛ no wie duru sɛ no kwasɛm no bɛdan di a, nea ahinta bia nso ɛbɛdan di. Ana wodeɛ mo na monim di. Waka no sɛ yɛbɛkɔ so ama ɛgyidie no asi pi na yɛni so ada nananom so. So mbɛtumi ayɛ biribi afa ho ama ya. Ate ase. Awɛhyiamu a ɛsɛ sɛ wonya ne sɛ nananom nsɛm yɛ ahintasɛm. Hey, what ma? When you come, Bɛyɛ dɛn. Ɛna na mekɔ so woka no. Sɛ wiase wo ne wo namfofoɔ nam na sɛ mu baako ɛnya asɛm a, ɛwɔ sɛ mo a moaka no mobɔ abɔsoɔ na moboa no na ofiri ɔhaw a wakɔtɔ mu no. Ɛnni ho kwan sɛ modane mo akyi ɛde ma no. Nti ɛnamfo bɔne deɛ ɛnyam sɛ wɔbɛyɛ ankonam. hey, what ma? Me nua. Waka asɛm o. Since na mpanyinfoɔ bu baabi sɛ ayɔnkogo nti na ɔkɔtɔ enye ti. Ɛnoa no no. Ɛnoa na woka no. Nti me deɛ sɛ nana megu so woka no. Woyɛ namfofoɔ na mo nam na sɛ mo mu baako nya asɛm a, ɛwɔ sɛ mo a moaka no mobɔ abɔsoɔ di n'akyi na ofiri ne haw ne n'amanneɛm. Ante saa nananom tumi ma awoɔ bɔ wo. Motumi ma awareɛ koraa pare wo. Nti wowɔ hɔnom a wadamfo nya asɛm a ɛwɔ sɛ wɔbɔ abɔsoɔ di n'akyi. Boatima, Anayo, Ahana Obaya, and Kumudi, Intina Obaya, and Asa Obersoy. No mpacho me besumi na tie ne se ye wie yade yo nyina na me nwe ye to anansesem anjo ene mo to anansesem na wie a ye sese mo ye no monye achi that's Pera mãe. Bra. Na o yere o demo. To dem te mama da o te. Eno wache. Hwedane no no wai. Me ba sisi e.
Mami, ciao. Esi me ciao. Hey. Aden chaye. So ni mani bedi abedi mo bedi sie kwankwanwa ya sie a ka fa won chia me didi me chia o me nye so sana ye kokoko na me de me nya na Menko yi. Ehi na menko. nko Your friend me ekwi aboatema. Aba krom ho asem yi ba bedi wani ama susu bibi kro yi mu afono. o say Mese utimi ye pa. Mese your friend me ekwi aboatema. Maba susu bibi kro yi mu se me ba bedi wani ama kro we mu afono wo. I bia what in maba ko say Pa. Oh, se wuni mi ame de minimu pa ye. Minimu. Na minimu ya utimi yenso. Pa. sa ti wa ba kure mu so ba makro yi mu afun Pa. mate abram mami kwa gani Ebe bantu wonu Asam kana obi ho won ti ase wo ba be so ami so wo so ami so Iku dem fo bi kra ti life kra ba Eba odabio na dia wi eba odabio eno wa dia wi nyina ye hu fidi awasumi ebe yina nkama mu eba odabio na dia wi eba odabio eno wa dia wi nyina ye hu fidi awasumi ebe yina nkama o eba odabio na dia wi eba odabio eno wa dia wi nyina ye hu fidi awasumi ebe yina nkama o eba odabio na dia wi eba odabio eno wa dia wi nyina ye hu fidi awasumi ebe yina nkama o eba odabio na dia wi eba odabio eno wa dia wi nyina ye hu Praman. Hey Sorry, bra. una aso no ya na so ka se plan no No, do you know them? Anything na dwane any ayo ni Manu aduane na wie na mato opon na mse won hwe aduane ne mame. Na me ba be fro de waba. aso asi anyo onim sa to onim na me de be na me to onim hey te wanim usumuru te wanim baba to no dwane Ejani na eti wo no. Meti awo ma ejani nti wo. E ma mitumi ma mehwe ne ta. Ati ma nda wo ma bu anta nita. Eno die ne tuye. Eti wo ta na tata mi di wo de te anta mi ndi. Ena mitumi di ma ya ta ni ana. etatu wana dada na tita etatu na dada tin Kofi so na akora hihye ho ena modi adwuma di me fie ha me mpesa wo Oh, me do fupa. Intimi nye se bi da. eti di wodi anwan mu asa huru mu kama na obotutu sa na ada o ya kraman na ti tafla de mu sa wo o fa de butu wuti ana Ete ma ata. Ena otie mitemi ma medidi. Ata ma ete. Hey. Mimi flo se be hwe aduane na se be didi. Ha? Man kan to se tna ho na hwe aduane na me be sisi ei. Ete ma wute. Meti ma nye bete. Meti o to mo temi. Ate ma wute. Tata e ne tuye. Enya ne tuye te meti mi abete ya wuta. Na meti ma ni atata. Te ejani ti wo. What? Hey, chaso. Enye mi moja. ye O se Kofi adoma ko so sai se mi moja pa enko ntimi nye de o ye. wo kire mu sai hwe mokoko hwe na ni hwe wonim Akoko ndi kan de. eka bibi umoja no hye nti na akra na ye kokwa awose wo no hwe na nim ni nyina so wo ka hye mta akra no so wo be so kire sai Enye mi ba wo. na ho aba Mimi ni mebi akofa akwa ni free ade ne bra mi o. Kofi adoma koi wo mpa ho asem akeka wo nsem ye
let's say me do be jina no mpe be me do be jina no wo chata me ko boy dwuma am da akwade bra wa na Mankasa. Hey, Nsuru, meet Magna. Now what about your mapping? Minti Minkasa. Na do I am a year buffusem. Just was young why you when you cry the come on minute or Baba said did why do am hey Metiamo. At the mama who had the Amopatamo Tiamo Mienu. And at the mama who never Patamo Mia. At the time I Tatiam at them to Minita. Uyanita. I tell you to Kota. Uyanita. At the Tia we are met Tino. What the and Tantu at the Tiamidia. At the Mamu Tia. At the Mitima, what the Amity. Hey. Now, Papa, I'm But you were such a you wouldn't swat. But they may have a you was soon. Can't be from your quiet. A day. Was your father see me so in front of me? Share? my woo. I will fear for the moment than I know didn't do. William said, or Semisua. I have no connection. No, but I can say, men and walk of an abroad, never saw Jesse. Man, can you? Coffee, I saw no journey for. About and no why, dear, we in I am. Fidia was me, a baby, and come about Ha? Oni ma boni a waye ne kurom ha no. E na me di untenten. Ne ma boni amai na wudi mu. Me ma kwan. Wanya ho anya aye biem. Wa kura we adan. Wo ba me ba okoi mu ana. Me tina ba okoi mu ana. Adan, dey na wo je fi mo. Dey adia. Aho. Aha, me tuo na ma pomai. Iti me dey atwero. Aha. Mali bia ma wo tufuo bo. Ko ni me, besu me ni mo. Ni me ametini ai. Se ujane. Sabana fusemwa eba kwada no katibone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwatida ka kroja ya sohwe ye wuye hweniyo enu gwa se be kwa wijino